Nyom Oha aduasa mienu. Awurade kai David bre nyina ma no. Sɛdeɛ ɔka Awurade ntam na ɔhyɛ Jacob tumfo no bɔ sɛ merenkɔ me fie ntomadan mu. Meremforo me mpa so mpichi. Meremma m'ani wanna. M'ani so atetɛre ntonko. Kosi sɛ menya baabi mama Awurade. Tenabea bi ama Jacob tumfo no ansa. Hwɛ, yɛkɔtee no Efrata. Yɛkɔhunu no kwaye asase so. Momma yɛnkɔ ne tenabea. Nkɔkoto ne nan ntiaso anim ɛ. Awurade, sɔre kɔ wo home mu. Wo ne wo tumi adaka no. Ma wasɔfo nhyɛ tenene. Na ma wahoteefo ni ahurusie. Esane wakoa David nti. Na ne deɛ wasa no no ani. Awurade aka David ntam no kure mu a ɔnane ani. Mede wo yɛfo ma mu bi matena wadwa so mama wo. Sɛ wo madi mapam ne madanse a mɛtwerɛtwerɛ wɔn no so a, wɔn ma nso bɛtena wadwa so daa. Na Awurade ayi Sion. Wapɛ hɔ de ayɛ ne tenabea. Yie ne me home bia daa pem. Ɛha na metena, na mepɛ ha. Mede nhyira bɛhyira ne dididie. Mɛma ne hiafoɔ aduane adi amen. Na mede nkwagye bɛhyɛ n'asɔfoɔ. Na n'ahoteefoɔ bɛto ahurusie dwom. Ɛhɔ na mɛma abɛn afiri ama David. Mɛsiesie kanea mama deɛ masra no no. Mɛhyɛ n'atamfo aniwuo. Na wɔno deɛ, n'ahenkyɛ bɛhyerɛn ne tifi.